What is say you Sam Nate George Wakase? And yes, see a mamma command the same Munkuya and it is a Mukuyan. Some more soldier for some Munkuya. And ye probable Mkoa Nikoa do be willing to be with say. Moya Moya soldier for more bread and will her. Now, so my imagine some person mechanic. A woman say, your mamma command the same and a mamma will be a memorable dear. Name me a catch them playing. A Kwana Muslim me emphasis on a public road. A Omana Quine as will be at me fast one. And it is a national cathedral site one a Muslim me enquire. Yaba commission, Yaba inauguration of the national cathedral no ewa kwemaha. Nabusiaba Facebook no swa. Wabra a soldier for no any minority de boni ewa national cathedral no hono. Enya sam gotwa mumie ntie de akwa so no kakra ewo ho except your instructions will be fire. This is a public road. This is a public road, you know that. It's a public road. You have no instructions to stop MPs from doing their ordinary things. You know that not allowed to do this. You know that. It's we are not going to the entrance. We are going to the entrance. We are going to the entrance. We are going he was instructed the way you've been instructed. When the Act of Parliament was going to grind on him, you have to come and beg and say, look, take me out of it. I was only following instructions. I get your instructions. Your instructions that we should not enter the site. We are standing at the entrance. We are not entering. Let's come down. In the name of Akufo-Addo, Bawumia and Kenu Koriata. In the name of Akufo-Addo, Mahmoud Bawumia and Ken Koriata, commission is expensive hold in the world. Enti I was here for Facebook no eswa. Na enya sam ketwa o asojafo no se da mo ye MPC ntidie yama mo kwan honorable Sam Nate George ne bu afusi Atimota Forest na ohwe Facebook no so wono na sabre woni asojafo no dia face no anansam trofo so aye cameras ene recorders krado pa a eno ade ko so nyina ne yetwa bie na eno achi no wabra akire ye edin no sabre na minority no wo mahu balloons egita wono ma wo mu ko hua pa no to wam ne nyina ne se wo mu kwa commission eye national cathedral na no ana yewra Samuel Okogyeabour ablakwa a wono ana wodi minority nanim ene nsam trofo di nkomo na wotirem se animu ya no wo mu demand se eye national cathedral eye secretariat no yemu no afa nso contractor no ede adwuma no yempam no ne chese contract no yen terminate kura afa nso no board of trustees a chese wo mote national cathedral so asofo mpanimfo na wo maye o madwe se ombe Ghana kro no e national cathedral di mo no yemu board ni sesi afri se taxpayers bre e wukrom ha yewra Samuel Okogyeabour ablakwa wo kasa no extension of time claims, standing time claims, abortive and reworks costs due to main contractor suspension. So every day that is project remains abandoned, the contract that was signed with Ribade Jim and Ghanaian taxpayers, we have to pay. There is a cost to this abandonment. We have to pay for extension of time. We have to pay for standing time, and we also have to pay for abortive and reworks costs due to the main contractor suspension. Demand number 5, we are demanding that the Board of Trustees of the National Cathedral should be dissolved without delay. Demand number 6, we also demand that the National Cathedral Secretariat should be immediately closed. Enia yati yeyi eye emrahye bedwani a wati abanwa so e wo Northtown abato mpasua so yewra Samuel Okogyeabour ablakwa ana ode sansem we etu dwa yento akase bono eso yeto aso ane ekwa kopiemu wo oman Ghana yem president Nana Dankwa Akufo-Addo ena ode nsem de ato Ghana manyina animu se oman Ghana yen dache yen kankro ene yempuntuo ejina emre so die na okiremu a omana yetemu no emu fa kuma bi
wɔn ma yɛ ɔma adwene sɛ ɔma na yɛtem ne deɛ yɛyɛ yɛfa ahodie dada ne sɛnti ama wɔn tumi krataa ne sɛnti no sumi krataa wɔanya no sɛ mmara paa sɛ ɔbɛtena ɔma Ghana mu ne wadi mmara so da bida wɔmfa mmara ɛmfa nyɛ adwuma ɛwɔ man yi mu na no na dankwa Akufo-Addo Ghana mampani akyire mu a ɛno no ntumi mmoa mama Ghana yɛnka nkwa ne yɛmpuntu a yɛpɛ no yɛntumi enduru yɛbotaeɛ ho ɔde nsɛm wɔ nyinaa to dwa ɛwɔ ndurada ɛmra na ɔman Ghana yɛde yɛmfiri nhyia ɛtɔ so aduasia nson ɛyɛ fofi da kɛse a ɔman Ghana mu nyinaa yɛdi yɛ na ne pompon so asa de kɛse mu no ɛkɔpie mu ɛwɔ Kofodua apie mantam mu ndurada ɛna ɔmampani na dankwa Akufo-Addo ɛkyerɛ mu sɛ ɔman no ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛka bɔ mu yɛyɛ adwuma di nsa wɔso afei nso yɛmbu yɛ ho na yɛmɔ yɛ ho mɔden sɛ yɛbɛdi mmara so ɛno na betumi aboa ɔman Ghana ne mpuntuo ne kankɔ ɛtumi afa ntoma pa ɛde afra na ne kasa mu na wɔsan kyerɛ mu sɛ ɔman amara so die no ɛnte sɛ amɔno ne sene bi na watwa fa baabi a wopɛ na watena ase na wahwɛ na fa baabi a wompɛ deɛ wagyae de ato baabi ɔkyerɛ mu sɛ kɔba ne saa ɔman ne kyekyerɛ ɛne ne mpuntuo ne kankɔ deɛ ɛnyɛ ade a ɔman Ghana yɛnsa ɛbɛtumi aka na wasan akyerɛ mu sɛ ogusu abɔ ne ho mɔden sɛ ogusu ayɛ Ghana mampani na ɔte abandwa so yi ɔbɔ ne ho mɔden sɛ na fam die biara obetumi ayɛ sɛ ɔmampani no ogusu a ɔyɛ ne sɛnti ɔtoto sra ɔman Ghana nyinaa sɛ obi biara ma ne ho mɔden sɛ emra biara wɔ ɔman no mu no yɛmɔ yɛ ho mɔden sɛ betumi di emra no so sɛ ɔyɛ abɔfra sɛ ɔyɛ pani sɛ ɔde ɔyɛ wɔhene sɛ ɔyɛ mahyɛ bedwani etwa sɛ emra no wodi super pɛpɛ ne tumi boa na ɔman Ghana yɛtumi ku ɛkɔ yɛnim ɛwɔ mpuntuo mu na dankwa Akufo-Addo Ghana mampani ɛmra wɔkasa no ɛnsɛm bi sei ɛna ɔdo tu dwa. Businesses can only prosper in an atmosphere that guarantees the rule of law. My compatriots, fellow Ghanaians, the rule of law is not an alien concept. It is not something that can be applied selectively. For it to be effective and have a positive influence, it must be applicable to all aspects of our lives and to all of us, on the streets, in offices and workplaces, to junior officials and chief executives, to traditional leaders and members of parliament, to famous artists, sportsmen and footballers, and yes, to the president too. We cannot hope for economic prosperity without adhering to the rule of law. There are few amongst us who equate the freedom that was proclaimed at the arrival of independence with the freedom to ignore the rules and regulations that should guide our lives. Ghana mampani na nado dankwa Akufo-Addo ena wote ne nka no na owie ne wamfana no ansi hɔ a ena ɔsan kyerɛ mu sɛ atiefo bɛkae a afra sɛ basa ye bi kɔ so ensu a ɛyɛ ɛma no homene so ɛwɔ ɛyɛ dama ɛsɛ ɛyɛ ɛwɔ mepɛ ɛne ne mpɔtɛmu ɛwɔ ɛyɛ framantɛmu ɛna enkrampopone mantɛmu ɛfa baabi no ɛyɛ ade a ɛyɛ adwa ɛbɛha adwinye papaapa saa to yɛ nkyɛmu ɛnam so ɛma foforo no biada wɔna dan wɔne mfuo ɛnyina ɛkɔsɛɛ ya na awrɛ ho paa na ne santi na dankwa Akufo-Addo one na ban ɛna afi finance ministry no wɔna tena se kɔntoma ɛde abom a wapau sika ɛyɛ 220 million Ghana cedis a sɛ sika na watwa ato hɔ no wɔde kɔ akɔbɔ wɔn a wɔn ho kaeɛ ɛwɔ ensu a ɛyɛ dam spoilage a ɛkɔ so ɛwɔ afrɛsɛ no sɛ saa ɛhawa ɛbaeɛ no wɔn a ho ɛkɔka adwa mu no sɛ sika no wɔngye na wɔmfa mmoa na ɔhawa ɛto wɔn no wɔmfa ɛmfante ɛsubi yɛnti nsɛm ahodoɔ a nana dankwa Akufo-Addo Ghana mampani ɔkasa no ɔkyerɛ mu ɛfae. Providing the support for victims of the recent extensive flooding in downstream communities in the Greater Accra, Eastern and Volta regions, caused by the spillage of the Okogyeabour Dam last year, a necessary action which was taken to maintain the dam's structural integrity. As set out in the 2024 budget, government has set aside 220 million cedi, of which 80 million cedis has already been released by the Ministry of Finance to support the ongoing rehabilitation efforts for the affected communities. Government will stop at nothing to restore normalcy to the lives and livelihoods of all affected persons. Omampani na nado dankwa Akufo-Addo Ghana ya mampani ena wote ne nka no. Yentoa awia pram to breka sebo no eso ewo DL 106.9 FM so a wo ba Facebook no eso a yebie ediatum etwa mantrefa ekonkofo ama so a the Republic of Omofia wo mo so ebetima nya bi ahwe
ɛwɔ Facebook no ɛso ɛyɛ DL106.9. It's official. DLFM. Wazempo ɛtimi aba akonta ɛna deɛ me nkontafoɔ no ɛbɔ ɔmo nsɛm papa ɛno nti fo adwompo no nyinaa brɛ me na yɛnto aso yi na yɛto akasɛ bɔ no so na yɛkɔ yɛnim na ɛno a ɛyɛ daponda a wɔ my Ghana yɛde kaakai ɛbrɛ a yɛgye yɛn ho di fɛ kwasi kɔkɔɔ ɛnsɛm ho na adeɛ baako a Ghanafoɔ yɛbɛhyɛ no nso a ɛfiti 1993 ɛbɛpem ne akɔsoɔ ne nso Ghana yɛnya hunu mfasoɔ bi a ɛwɔ soɔ ne sɛ yɛsi ɛyɛ Independence Day na yɛde nkwada nketewa ɛfiti class 1 ɛkɔpem senior high yɛde nkwada nketewa bɛgyina wiem yɛduom bɛgyina wiem afi bia no nkwada atwahwe ɛwɔ kurom ha na ɛno a deɛ bɛtɔ dwa ɛfiri atifido mantam mu deɛ ɛkyɛ kuro yi ne nyina no ɛne sɛ amanebo ɛfiri Northern Region Tamale ɛba kyerɛ sɛ ɛno a wɔbrɛ 6 March no ɛkɔ soɔ no enkwada maako aduanan ɛnan 44 students ana wɔnom atwa hweyɛ ɛno akyi no bambɔfoɔ asogyafoɔ wom apolisifoɔ wom fire servicefoɔ wom immigrationfoɔ wom wɔn nso maako 26 ana wɔnom nso atwa hweyɛ ɛwɔ Independence Day no ɛwɔ Jubilee Park ɛwɔ Tamale na sansɛm wɔ nyina ɛto dwa na ɛyɛ officials a wɔnom ɛwɔ Ghana Red Cross Society ɛne ambulance service ɛne apomuden adwumayɛfo a ɛno a na wɔn wɔ Tamale wɔn netimi baa mu ɛma me no kasa enkwada maako 44 na wɔn nyina collapse yɛ no awia ne nti yɛtimegye wɔn kwa na wo ba Facebook no so a Taylor fa bi gusuma me wo bɛhu sɛ o sojani a wo hyɛ uniform sojani mpo atwa hwe ɛma yɛde na to stretch so a yɛmia ne bo sa pan na sɛ biwa akwada abobɔ nsa wɔ gyina class 1 wɔne do ɔbɛyɛ den na ensɛm no sɛ na breakdown no esi ɛteɛ wɔpani a wɔhwɛ kyerɛ sɛ acting Northern Regional Manager ɛma Ghana Red Cross Society ɛyɛ Yakubu Amin Abukari ana wɔne DL kase bodi nkɔmɔ na wɔkyerɛm sɛ ampa enipa dodo atwa hweyɛ ɛno a ɛwɔ Tamale Montreal so no wɔn yɛ maako 72 na 72 no emu ensia ɛyɛ asogyafoɔ awurade kurom a adwonko aman a wɔsi adwama adwan asogyafoɔ maako nsia ana ɛno a wɔn collapse yɛ ɛwɔ Tamale awiabantam no so ana apolisifoɔ maako ebum ana prison officers maako enson ana 6 fire officers ana immigration officers nso maako ɛyɛ emienu ana nkwada maako nso no 44 na samuel ntimi nkwa homa so na yɛne wɔ my Ghana wɔn a ɛba nwomasuam a wɔn te aseɛ na ɛba nsɛm bi a ɛntwa yie nso wɔn di ho nkɔmɔ ɛwɔ nwomasuam yɛne wɔn ni nkɔmɔ Taylor mamimfo ni bia abusua ba Facebook no so a wedie Firi Kadochi wo bɛhwɛ nkwada no a wɔn gu fam sɛsɛ bio enkokɔma awia na bɔ wɔn ma wɔn nyinaa collapse atwa hwe ana yɛ bɔ wɔn nsuo asogyafoɔ nso na atwa hwe no meɛnkwa homa so ne owura William Boadi eni nkɔmɔ wɔn na yɛ executive director Emma Educate Africa Institute yɛne no ni nkɔmɔ ne musa sɛ ensɛm bi sɛ ɛba no saa no a wɔn gye ne sɛn ɛwɔ Nwomasua fam aba wɔfra homa no so yɛbu ya homɔden ne asɛ pia ne biem na yɛne no ɛde ho nkɔmɔ abusua ɔba Facebook no so a sɛ wɔwɔ adwumpo bi a wobɛtumi ɛde ato ase ama yɛne abusa ɛho sɛ enkwada nketewa yɛ yɛde wɔn kɔ 6 March yi wɔn mo March bi asogyafoɔ mpu tohwe apolisifoɔ tohwe ɛba ne sɛ na yɛde nkwada sei ɛkɔ 6 March na ɛbɛra so sɛ Ghana saa deɛ no yɛtwa mu kura wɔ kurom ha no mo ana na yɛnkasa bi a 6 March no ebi mpo anka ɛnya asogyafoɔ apolisifoɔ bambɔfoɔ ahodoɔ na kan na nka wɔn nkɔ na nka nkwada no yɛnyi wɔn mfiri mu ana yɛbɔ yɛhomɔden na yakɔ ahoma so na yɛne William Boadi atimi ɛde ho nkɔmɔ nanso no sɛ wo nso wotie na sɛ wo wafutuo bi a wobɛtimi ɛde asom yɛn akra wuli mahan hello menua Boadi mahan mejuso me pa cho wapom te sɛn menua ene yɛsia no a yɛde nyame ase Educate Africa Institute sɛ mote sɛ Ghana yakɔ 6 March ama nkwada maako 44 wɔma collapse ama enu ayebo wɔ mu nsuo asogyafoɔ ne bambɔfoɔ maako 26 wɔnom so collapse a baabi a yɛhwɛ ɛyɛ school for on side ususu sɛ ɛbra so sɛ saa deɛ wɔ yɛtwam na yɛyi nkwada ne firi mu ana ina we de mamintia woni wati fo ne afo 106.9 asemu yikrampo ne no a 6 March no 44 wɔma collapse a ma enu ayebo wɔ mu nsuo asogyafoɔ ne bambɔfoɔ maako 26 wɔnom so collapse a baabi a yɛhwɛ ɛyɛ school for on side ususu sɛ ɛbra so sɛ saa deɛ wɔ yɛtwam na yɛyi nkwada ne firi mu ana ina we de mamintia woni wati fo ne afo 44 wɔma collapse a ma enu ayebo wɔ mu nsuo asogyafoɔ ne bambɔfoɔ maako 26 wɔnom so collapse a baabi a yɛhwɛ ɛyɛ school for on side ususu sɛ ɛbra so sɛ saa deɛ wɔ yɛtwam na yɛyi nkwada ne firi mu ana
me sure cash about say in general no independence service na ye no e dey pa na ye service you could know we are so much na dey pa na ye match adia ye no what they reflect in our life as a country bibiye no bit media factory so and I bit imagine so akase that you win to nene we ma you see ye ni ade na independence day. I'll be very glad to say a no happy in Nkrumah Day because independence the Ghana is not independent by a country. We are still depending on the foreign countries because there are countries and now we are cutting my traffic crap. We cannot be bureaucracy ABS. Over corner materials, I said it's on my dear no business from no. But David, you are not your sound like only not a VM, not almighty because they're independent. So, many are there. Obikaye, or Brown, or not, even though they're not only any Enquires. Now, what's the fact? So, I just say, it's immediately who is I was see Mrs. Yanamo to. Maybe I show. As I was Nhyiraba Kwadwo Sammy. Afi bia no ye saade we se woka woni mpanfo bedi nkomo a de na omode ma wo ane nkyiremo ne se esese ye ma Ghana fo no school fo no so hunu de ekoso obi wo krampo a wo hu ma mpani da obi wo hono ma na wo hunu we da enu ntia hu behia se eba ne sa no ye ma nkwada ne babie minua ususu se ene esempo ye be ma wo mo aba enye wo no mo asebio ebe ma che ne nko a sense ye besesa nkwada nyina betwa ho no mo ahia be do hwiri mienu ansa na dwumadi no mpo no behase a ahyase minia ade ne ye oya na oye ye ka se wo mo e ko ma che no nko anko gina ho no eno so no ekwa bi so no mi hu ne se it's not appropriate there are all my matching they also need some people to cheer them up. It's indirect motivation to those who are participating in the marching event. I don't think you would be more marching almost every no. So what I say. So looking at this case in Mombia, definitely I was saying the more almost correct. And you be a crampono, the form to the home, not some movie school. All my canals are every no issue and marching. And only now so no AC message no and penny for about on some ready babemano. But will you say and as I will share ya share a bra dem kwada ekwagina ho anopetu tutu any ebra mampani ba ya ansa na ye hwedwumadi yase bet say 4 to 5 hours ansana mampani kura eba so ye be man kwada ya gina ho no mo ma mampani ba ye de obaye mpanifo ba de omba ya ansa na wo mo aba no mi ni mo da wodi nka ka sese ye nsa kiraye ehwo no so mpanifo hwe ne sen ebre ba ne ye man kwada ne mra na brebe nso na dwumadie no ebehase a esese ye de nkwada begina wia kata ban we so be se don hwiri num ansa na mampani mpo beba waba mini ya sa de nimpo de ewiya me no ka se minti kire bre wo se mampani ba ene bra e wo se otena fie. The fact is that in the country ayo mu no see a program bia na a kire se ye hyase ye 9 oma participate no be ko 9 na totete na so pani no ba be kasa no over 12. It's about the attitude of Ghanaians. It's a my so idea to your free penny. And I idea they also address it as a nation. We need to live our life as agent people. So we must respond to time and agency. See any sunny who nana or Mampanidia or Enquires who yield. He was once like us, ordinary Ghanaians. It will know how to do on the idea to New District Director of Education, DC, MP, Minister. Yeah, fancy on the main speaker. No, I say a 10 no, or no about 1. Yes, cafe. But mom watching a moment here. You wouldn't say the more ordinary Ghanaians in it, mutual name. So I so baby was here die because it is actually you see no more anymore. Yeah, we were school for more fun. Yes, they are the future leaders. Now, the future leaders, whole party say, so Baba Mampani, obey director, obey DC, obey MP,
time or no pay no no be event then I'll pesa kolan so if a tenor so be a 10 so na tin say boy but we must not have a particular time say this time no so company but because your company yes it's your mind sabe yes it's party and I need the individual pay and I was here more man the mum the beboa na o man be tumpon and I was here this is a special day. It is a special day, you know. A day time no company here PM apart from going to that place. I need to delay here. State of the Nation's address. Yeah, the call the 6:30 to 7 in or what that. But look at time our company started so or deliver an address. And you know, and so I can this the kind of attitude I'm done. Yes, you also it's pretty against all, but not one person. Many ama yanas here we say ojebre any DL kase body nkomo. Many ama so me da say as me di djuma kakra obabi ntino nkomo no ya hyeda anka nkwa kire sa but ye djuma die me ni say wate mate. Mate wase papa abusua yenia William Buadi wono ana woye executive director Emma Educate Africa Institute ana wo kire say wo man no enkwada na isua mpanimfo no free say pani Kwadwo pani betima ahye time say program no ye be hya sia no pa no nson abrewa besima hemache ehemfokura metina se free ahemache pani na wono wo share time ni tim beduro ho no mo no nan ensem na atete pa because see better no memu na dan kwa Akufo-Addo say no ada no ankasa kan so ma na yetimu ne mra na bitumi ama ma na tumi akwa na nimo na wo hwe sa ensensem efa esukufo nkwara o mu kwagina ho kopemre tintin bi ansa na omampani anampanifo aba no atete ade emu hia pa sa ni manimu yan empanifo enka ho asem na wo hwe asrafo okra o mu gina o mo nan so o mo de training ahodo o mayo o mantumi anyina o mo nan so atu ahwea na school ni akwala de ahoden be ne wo enti we yafutuo kese de ma yense yempanifo no en manimu nya o mo yehye bi mfa ho yese yanhwe ne ye di adachi bia na yempese yebete ene yebete wonim yempanifo de yentimi ntu omofo because utu no fo a wonfa what must ye sure Ghana ha wontimi ntu pani biafo emfa ho ni wonyansa wonfa na emom yebetimi atu ye nkwada no ye manefo kura senke betimi a anka 6 March no eduru ho ada ade a no so huhia eduru ho ada wada eduru sampempen so na sukufo nkwala no bi akopɛ socks tenten ahyehye so mo kwa akɔbɔ life eduru ho no mo awofo no woni ska kura no a wo pɛ besi akɔtɔ socks no ba samle na sukufo nkwala no so kyerɛ so mo ho fe enti no ade a bɛboa ne sɛ samre tenten ne de nkomo ntwɛn aka akra dwumade na hyɛ ase no mpenifo no ba na mo so aba teacher mo nya hyɛ ase pɛpɛpɛ hwɛ teacher fo ho wo mo yɛ hwehwɛ ni mu papa enti teacher fo hwehwɛ ni mu teacher fo hwehwɛ ni mu na wa hwɛ you see ana yenka ne sei enye mampani Akufo-Addo pen so nkwa na de yesiesie dabi efiti 1992 and then I may share my experience in the newsroom. Okay. What am I saying? 1998. ABC. Rollins eba boss me frɛ ho. Ye kan attention sabre ye kan ye gum anapatututu no nsia na ye nante afri kronum akɔ ba bia ye bobodwa. Enso sabre no mampani Rollins bedru krom honom bet say 12 o'clock. What must ye? Enti a teacher for no so ehwehwe ni mu. Okay. Ahemache no maka nkwada asim akwahyehyɛ wo mo ye twa mampani sabre ye the Ghana flag ehye wo nsam a ye se mampani ba anwan na yakogina kwa ho anopa no nsia mampani bedru dwabɔ na se a na aka ba sesimedunum na no miensa bɔ. Na wonim se ndrada Akufo-Addo nhwehwɛ ni mu man ebinum kopie ho ba bia dwumade ni kɔso no ahomache no miensa ene no nan ne binum kopie ho na hweta ma mampani de bepie edwam a obekasaaye enti ye besre du sampempen so na se de wo kan ye ne ankase yentu ye hofo because se de ado na ye no won ma omudi ye nanim no omonye omadwen se omo betumi aboa ye sa kwan we so enti ye ne a ye mfa ye ho adwen pani ne de niema emoa ye no ye mfa ye ho mfalofori pani de entunofo Ghana politician ye entunofo nene DC kura bodwa opese wo hene mu akuro yan de ano wo hene ni nkan metena se ntwa DC anso no aba atete
media Ghana for nkwada na nkasa no wo mu nyini a wo ho wo mu nyini omo de NDC adwen na nyini wo de NPP adwen na nyini enti utu no fo said enkodwo wonya den omfa yento aso yeto akase ebo no so na yekwa kopie mu ewo eye apie mantemu ehwanom na jase hene ede ma new jaben na nanu matena kondwa ewo ye apie mantemu na na twumasi dankwa ena ode nsem de atudwa so o my Ghana ohuni se o my Ghana ye o my a ye gi ye fa hudie da o se da bi o my Ghana pa se ye kasa o my a age ne ho ede afiri broni kwakwa nsem pa se ye ne aye o my a ye de ho so o se da bi one de ohuni ni saa kura na wo kire ma o se o my a yetemi abrofi na kire de ayenje ene de nyoma ma yenje we kire yempefe se o my na yetemu no se fa hudie pa de yensa enya nkan bi na nana twumasi dankwa e kire ma Oman Ghana eye mampeni na dankwa ekufuado ma hye badwafo akwa asetera atumi akwa akwahye mra so man na yetimo no eye turumu oba ne oba eda ene bema omoda no eye chiwade na yade a ebo oman ebo kro twesem ne mu mpo no twere kwankron waka se eyade a Sodom ena Gomora no enu nti ene yankopon bo moden asoma abofo modija ekotu kronum ekwose no ni senti ma hye badwafo yi enyo oman ho ayemhyehye ene oman ho do ma kroyi mu ahemfo ene a Kristofo na nanom kramofo no mu nyina tenase ahuri se san hyehye nyade bebo oman Ghana ne kyekere hu mu fam ene hunam mu fam ni senti na hyebadafo yi atona akwa asetena hyemra so mampayin na dankwa akufado Ghana mampani emfa ne nsa tia emfa hyemra yase ne wansase na mrai ema meye mbra preko pe na obi a onim no bebo eye turumu hu dawro oman Ghana mu de emrai ene ne ndi bepem ne na dankwa akufado Ghana mampani omo na ni dwampo se emrai obekwa akohwempo ne wahwem na ode ne nsa ede hyase na na eye twumasi dankwa ekasa na wokire mu se eye ade a abrofi ade ntrane kase pa ede ato na dankwa akufado Ghana mampani ene mu se so wonim na ode ne nsa kwahye mre ya se de a he ene oman yi mu se ahokire ye wo mu pa se yebekwa monone se yekwa akopa bosia yekwa akopa mra anase moa awa abrofi nsem de enya de ode be ma ye de bialada na kire mu se san nsem we nyina kire se Oma yetimu no agro ye ni super papa fa hudie pa de enya de ayatumi edi ye ho e wo fa hudie mu ode nsem we nya de tudwa e wo ndrada emra Ghana ye mfrinhia da na toso eye aduosia enson e wo eye kofodua ode to eye Kingdom FM amani boni a wo apiemantemu kontihini kofi obo animu na mra eye na jasehene na dankwa atwumasi kasa no ensem bi sei e na ode tudwa Sabofo ama meso ya sene ya yentumi hwe ye ho $1 million ni akobo bosia $2 million ni akobo bosia $3 million ni akobo bosia etinyo broni no so pe no eno be mo aye yenhwe sa sebe LGBTQ ne ho nsem ya tiatese so ofo se abofo no omo dwen ye ho na omo don ye se o man ya omo de sa de ba be so ye kon ama yise kwa de na omo kan se sa law na ya de abano se president kura nhwe na so kosan a emo de boa o man no omo be ye free so adenti na ye ware mienu miensa na omo se wo ye sa de na o se ade utu tini mu oba ma kofo oba ma de a wo se ye jitu asese aya bofo na omo de bible bre na bible sa de na wo sebe mpreduasa emo mpo nkosa ati bie no eti se wo yubudu ana wo ye Ghanaian na wo se sebe emema fa mema ema fa ma just because we be penubotom bi aditi eni yanso so dia e free ni party biam ya twam wo moati biam nso ese ti bia ye wo mu kwa ye ni mba bia ye du cause aponche nkofa ponche bema onkofa ponche bema akokoba onkofa akokoba ti so ye nipa a wodwen na wo si abrofo kakra omema ye di ombeso ya seninti sa ni oma basa tantade e onyankopon kra mpe bible amamade ba ewum so onyankopon achi wade ne sa ne oma na mo si ya maje sa ne oma mu ya na se ya culture na gu ye mpanifo no so tete wo omutumi nka bibia antro se Ghana independent state sovereign state enti sa ne oma no yan so eno ma yedi womboto munti eti Ghana 67 de da ya so keke na emumu no ye nu ba bia fe kra ne a chance jase hene na twumasi dankwa ono no eye new dwaben jase hene e wapie mantemu ene ete ne nka so odi nsem we nyina e ma ne yamane boni kontihini kofi obo yentu akase bono eso na yenkan Ghana for messages ne kakra e wo Facebook no eso
na nkofo kan semo Kofi Parliament anu ode aba na wo kirem se de Ghana ayehye pa esine jatanum na wo so wotie ne life edi free agona bobikuma yada se ana nachi sakap anu say NDC they are fighting to remain in opposition okay yada se ana Beatrice Ocran ewurade mo ye midi why there mahwe Beatrice mahwe pam. And was say it again, oh, say it again. We've all been victims before. Say ye bekwa 6 match. Near them kwada school for Okogyeabour was ye na victim da. Oh, Beatrice, as I now can say. So je ni bitie tia me na so pa 1998 na kaden campaign sum. Sa be na metia. Eni na ya me we ya. Nkobo se jangopo yo dokura. Hasam yar kakra. Sama ba edina benya ana wose wotie kase bono pa na Independence Day ni die ayen sempi pa ana chese wono so wode na dwempo enamin na mayanto akase bono so ne enko NDC amanyoko no emu ye kwa NDC amanyoko no emu a wopani asabre wotu frank ade amanyoko no eye kane mampani John Dramani Mahama mene wo ekasa seni amanyoko no wo mo constitution eka no esese wo pene no ye John Dramani Mahama wo bo obidin se na running mate na wone no ebo nto 2024 yi na ye hwese de wo mo to no Ghana fo beto na wo masa nya kwanya abaye aban biemu a na ene ana NDC amanyoko no ehwe wo mo anim se kanema mpane John Dramani Mahama obepie mu e wo Council of Elders nanim na enipa wo babaya na running mate no wodi din akwakoto dwa na enkrata pie montre eso no ye maame a wono anaye personal aid and also special aid adema office of the former president John Dramani Mahama ye maame Joyce Bawa Moktari ana ne nsasha se wo kirem ese ene amanyoko no ehwe mu se ye wa kanema mpani John Dramani Mahama wodi edin ebepie montre so na wahwese nipa so mesi na mene no ekwakoya dwuma na senior National Executive Committee and National Council of Elders wo maye krado no yenya gise nipa kro no di etumu wie na se wo mo enya tisi montre so a ene campaign galo na kire se wo mo ebodede o mo bodawuro afa NDC ho ama Ghana fo nyira hu se opa manyoko ba kwa wo mo ho akono se nchena mo a eye NDC amanyoko no enunti ene enkrata apie montre so ne se kanema mpani John Dramani Mahama wadi nipa wobebo na chire dom se running mate no ne din akwakoma party no empanifo senior party no ne constitution eka no na asemwe maame Dagomba Hajia Dagomba eso wasamka nti ajese enyansam goto akura nyame adomanti apakan GH so atena latest from the world of sports. Stay tuned. DL News. Right, abusian samo bibiala ha emo bibiala kwa bamfambra deal 106.9 FM kasa video so yawada area prem to breka sebo so embre du sa gudie mo nsema wo so aya boaboa no latest any exclusives ni nyina no yede eba ne yede betu anim Ghana gudie mo nsema egu yampron so and of course microphone cross so de kanwa yede eba me amede nsema na bro no edi amege so no eya yesu ano de share apakan GH the Blazer King and 10 times so aminsi from na mention
nsɛm na sɛ ɛmfam a de menhya se ɛmfam fifie na mewia no makɔwiem ɛwɔ nkrɔfoɔ nkuro so de a menhya se ɛmfam fi the 13th edition of the All African Games Accra 2023 ɛnya hyɛ aseɛ deɛ na mmom no officially ɔkyena ɛna opening ceremony no ɛba so a yɛbia no na me ne ɔka deɛ the local organizing committee no ɔmo kyerɛ mu ɔkyena opening game ɛba so no ana opening ceremony ɛba so no ɔmo de artiste ahodoɔ na ɛba aba performing na artiste ahodoɔ a ɔkyena wokɔpie mu ɛwɔ University of Ghana Sports Stadium a ɛwɔ Legon exactly 3 p.m. a ɔmo kwakɔ performing ɛwɔ opening ceremony na se no the dancer King Shatawale ne din ɛka be obenya Pat Thomas King Promise Edin Town Ebo Taylor Ekon and afenso South African artist your friend Kamo Infella no omo nyina Ekon bi anyame admo chena omba be performing opening ceremony na say University of Ghana Sports Stadium 3 p.m. and opening ceremony no shasia yere won some de to enim na All African Games national sena me nyade ato enim no officially ochena and ye bia no ema opening ceremony no ekoso de na mo me no ka say event awodo asha say tennis ekoso badminton and event awodo ekoso na so far no All African Games no medal table no say NTA Egypt and o me ready kan o breaki o mo medals ne down gold medal o magimi no silver o magibako bronze o magibako inti o mo medal no o kadi sisi ani a o magimako mako enan Nigeria etos mi no gold medal o mo njibie o magi silver bako bronze o magibako inti a total of 2 medals and o magi Ojeya etos miensa o mo nyanji gold silver o mo nyanji bie and o magi bronze bako inti o mo medal no so far bako na ekita o Senegal etos enan gold o mo njibie silver o mo njibie and o magi bronze bako a o mo medal no bako Ghana de so far ye nyanji medal bia ya se ye beji bio ye njibio emre ne nkrabia ene be kire na football no ehya ne na group B under 20 mema no ene bia no South Sudan about 5 p.m. Ghana time omone oma ye friend Senegal ene de beboni ene afenso enwumere no otwe no Nigeria ene Uganda ene beboni games we nyina no ebekoso Accra Sports Stadium ye won some ere to ene na ahead of mema no football under 20 no ene the Black Satellite of Ghana assistant coach ye friend Salifu Fatau Echema or say the Black Satellite no on my radio the All African Games na ban football na omo be no be ria se na be on betumi ati Ghana anima ye won some editu anim na Ghana ye group A ye ne Gambia Benin ni Congo and de Babania ye won some editu anim na danwada and President Cup 2024 no etodwa e ma bobo kwa fen Kumasi Asante Kotoko asek ni Moses of 5 equals e be chi omo bom e kam you know e mo team back on me no ka say the asek ni Mosa o ma je trophy no e de kwa Ivory Coast David Okru assistant coach e de ma Kumasi Asante Kotoko wakasa osi obesre Ghana fo nyina no emfa nche Kumasi Asante Kotoko se omolusu President Cup no e de ma boboku a ye fen asek ni Mosa omo de na bota omo de komu no ene so omo kwaje trophy no na mo nyama na nkoye e mo omolusu e enti Ghana fo mfa nche omo osi ade ba kwa ammo omo omolusu e se omo ma too much respect e de ma asek ni Mosa eno na moati ma friend Kotoko emo mutumi lusu game na won sem no na way back to back President Cup lost Kumasi Asante Kotoko encounter 2023 omo lusu to House of Folk and 2024 so no omo lusu titima ye friend Asek Mimosa ye won some to enim na Heart of Folk changes omo captains nim omo confirm Kofi Agbesime sende ono baba captain ama Heart of Folk vice captain no ebe goalkeeper Richard Atta and a second vice no ebe center back your friend Kevin Osesibia ye won some to enim Salifu Ibrahim aka Di Maria midfielder matima your friend Accra to football kono report Libya eba no echema Libya club your friend Arthur Arun omadi omani achemo heart akache se omopa brante no my ready se busumbia no ombetu ya ka $7,000 omra no besia kan emfamam na brante ne contract na beye has ene kasa so renew otwetwe na ase enti wan hwe dia ode nani bechem Libya na wakosia kan ama Arthur
una yare won sam eritu anim yanko piem won krofon kro so na ya monitor ewo amfamaria endra UEFA Champions League round of 16 no mechema second leg no games libi etoja Manchester City etnafie FC Copenhagen ebo meka pol miensa emo mutimu bako Manuel Akanji Julian Alvarez ene Erling Haaland nebo 3 goals no erema team my friend Man City aggregate no ekoye 6-2 in favor of team your friend Man City and won some no wo El Santiago Bernabeu e Spain no Real Madrid etnafie ene RB Leipzig ekotie obi ahye ne yonko ekaba akobako aggregate no ekoye 2-1 in favor of team your friend Real Madrid. So far teams on qualify aqua PM quarter finals no say NT Bayern Munich from Germany, Paris Saint-Germain from France, Real Madrid from Spain and Manchester City from England. Round of 16 no next week ebetwa so and won some no Europa League round of 16 and draw game bako etoja Sporting CP etnafie of Portugal and Atlanta omufi iti rekotie obi ahye ne yonko ekaba akobako and the games eba so Europa League round of 16 no say NT FK Kwabak and Bayer 04 Leverkusen ebebo AS Roma and Brighton and Wolf Albion ebebo Sparta Prague and Liverpool ebebo games we nyina no ebeko so 5:45 AC Milan and Sevilla Prague ebebo Benfica and Rangers ebebo Freiburg and West Ham and ebebo and Olympic Marseille and Villarreal ebebo games we nyina no ebeko so 8 p.m. Ghana time. UEFA Conference League no round of 16 games eba so no say NT Ajax and Aston Villa ebebo Monday any Club Brugge Olympiacos any Maccabi Tel Aviv and Stormgrass any team my friend Leo bebo games we nyina no ebeko so 5:45 Dynamo Zagreb any Park ebebo Maccabi Haifa any Fiorentina bebo Servette any Victoria Pleasant ebebo and Union St. Gaius any Fenerbahce ebebo games we nyina no ebeko so enwumre no otwe yede won sam area to anyway busia yemfa gudie mu nsam dansi na abedwafo ne mpa prechire na yemfa kase ebo ne ensim fa me media gudie mu nsam no ede bro dia meje so no eya yesu ano de hye Ocran GH the blessed king. Over to you Okogyeabour. Mera se abusia yenyina so na awiai ensama hodo aye boaboa no de besom wo esa wo prem to breka se bo no yemfa ensi ewa hanomo na yemfa seda ema champion Taylor wono ana ede ye call Facebook no eso na yenso a yaje bre esi bre ekinkan sam no ede ma wo edi ameje so gangster katia meeting kura Okogyeabour Ocran mene Nhyiraba Kwadwo Sammy B yada mo nyina se awie yi ama mo nyina mo aniti a ogyen oboja.